Dog TV chief Dog TV chief Dog TV after phone 25th anniversary Kwame Nkrumah University of Science and Technology BBA na Nigeria SM no ọmọ boa ama bibi ko de no tumi ya shefa adawmasi ye ba ti lunch no ye a ye to nsafra bibiro fo nyina na obere ana okudi bibiro na obere e de ne onya beta e ti mai that's Prof. Jumadi eji you said titi map planning committee one of your chairperson planning committee and the planning with me aka bi kakra actually yo nana that's omutu ye say yen this adwuma yefa enkyerɛ adasanya dia school na ye 25 years ago the chorus and say dwumadi a yɛdi wɔ school mu hɔ no ɛyɛ yɛn nko a sɛ gafram anaasɛ Ghana Federation of Traditional Medicine Practitioners so ɔma mbɔboa school no a anka yɛntumi ɛntete nkɔlaa a yɛtumi atete ɔmo a mfe 25 years ɔmo wie school ka wɔn anim na ɛbɛfa ɔmo adwuma ɛyɛ gafram nti gafram aboa school yi mu paa nti yɛatutu yɛni sɛ yɛpɛ mmoa ɛde adi saa afɛhyɛ ɛyɛ gafram na yɛdwa no bɛtoa na anokora so yɛbaeɛ moboa yɛ ama biribiara kɔ so kamakama ɛma yɛ nti dwumadi a yɛdi yɛ nyinaa yɛne gafram ɛna ɛdi yɛ biribiara ɛkɔ kama o'clock and then energy. We are going 2 hours because I was saying, and Kumasi one. No one yet to me a few more about the Rebecca 2 hours, not yet to me at for our also quite a moment so at me afraid about Prof. And then and I about this. When I watch it, said, Fan say, oh, Betre, Umpalana dia. Na agenda ya herbal medicine ashafo na so yo nana me that's yɛka herbal medicine mpɛn bebree no ɛyɛ a na amanfoɔ gye sɛ ɛyɛ biribi a ɛnyɛ science ɛyɛ nkurɔfoɔ bi na ɛyɛ biribi kɛkɛ but yɛka herbal medicine a yɛka ɔmo a wɔde ntubena ama ɛde yɛ aduro ɛde sa yareɛ ɛsan so ɛde si yareɛ ɛkwan see if you use herbs plant parts ntubena abena na wotumi de sa yareɛ na wosan so de bi si yareɛ ano ho kwan a na kyerɛ sɛ wo practice herbal medicine na ɛyɛ a na ebi de ɛmmoa na adeɛ de yɛ aduro a ɛno no ɛba traditional medicine nti yɛka traditional medicine no sɛ wode biribi foforɔ ɛde ka ahama no ho ɛde yɛ aduro a ahama no ɛne sɛ yɛmmoa anaasɛ bibo no spiritual activities bi ɛna ɛde yaresɛ no ba ɛno no it comes under that big umbrella a ɛyɛ traditional medicine but yɛka herbal medicine sɛ wode ahama de aduro no ɛde yɛ aduro ɛde si yareɛ ano kwan anaasɛ
what they say. Okay. Indeed, said, maybe sir, natural say, about medicine, traditional medicine, and so say that crowd. I, as you say, Kakao. So say very. As you say, traditional medicine, and only we can say, bad time can see herbal medicine. And just say, would you do better and answer a man for Nedi Dra and near ever. Now, if you hold more, if you are, to me far, if you are, and one be, if you so on my idea for psychic healers, and be born by it, now if you are to and then you know, no cabo more, and then traditional medicine. But what they are man who now say plants parts in Kwansari area, and then herbal medicine. And my member, Vice President, Galtrons, Vice. It said they are prof actually herbal medicine, traditional medicine. One of that family life herbal center. Oh, near when now we are herbal and that's the way traditional medicine. Yeah, traditional medicine. Okay. Then, you know. Because they can't often region there. Yeah, the draw when we are thing. And then the said Ghana once Federation Air Concern when we are thing. Would you what do you do? We are traditional medicine and I said herbal medicine. Yeah, Nana, and of course, simple will be some. Yeah, I'm calling me, yes, son. Yeah, Nana, no, me, yeah. We be back. Say, okay, I hear some. What's your copper? And then, Banana bread. What the alcohol? The design. About we, I made the best time I need. I know where you are. The best time I am. For the better. Say, I'm way, maybe my smith, man of Gary. No one will me. Nansa no ho better akoko no better. What did that? Say akoko no ekoka say ent mean stand ya here this was cancelled up from. And na kosi buru ni ba ya o mbe say enquire test. Lab test. Okay. What did them say? Sa ya no no mo de na no mo di sa ya there. And na kosi buru ni ba say enquire lab test. Ya na no de mo de akoko di bisa. No mo busa e wo. And when you use that, or more will know what 3 days. I'm not what now. Dear, over the women, dear. And then maybe and the dear buy it, and I could bring the buy any way you know, oversee. Young fellow don't call up, young call you away, young go away, and can it here, and I'm near you. Nay, you must want us. And 1 year, you just want to have a name, may I? Up to now, and let's say, what so close to the more. And to detail that's all. If this happens, that's all. And you will be said. Me ordinary, me did bar. Okay. Then train me no more as I'm making it down. Me ordinary me here for you. And in the beginning, you'll be pass about the say at the old more. It's a mission. What did I mention? Prof. So what thing near Nana Atelia? Ama madwimu ayemi bibi kakra because me bisa say ye wo mo a mo ye science mo a mo de school obroni kwati broni e na mo sua a mo de eba be boa ye kakra kakra mo so mo gidi
say you have a Maya almost time. There are some spiritual coronation during as a pharmacognosy head. Yeah, can't be a pharmacognosy head. KNUST, and yet the bucket one is the person who said, Mojuma GM, so not come across some heads beer. The rich me as a way here. Brunison himself, yeah, I'm an animal coming in prayer. Yo, Nana, that's it. When you say Ghana has it, you will have a mabia, when you say, we are linked with spiritual activities. Big account. Now, yeah, Emma Mijiti said, a bit me I know correct, and say, you are broken group you or more. You were Hamba Mammy, you are, I walk with you. Gina, a crown. A link with some spiritual activities. I more example. You are Habambia, the Angelica Arc Angelica. Now, Argentina, you are Bama Kwesibri, actually Angelica Arc Angelica. It's as almost as I have our spiritual powers or gene powers. If he Archangel Michael, and when you know Angelica. I wish I saw about Maya. We just send and leaves in it, and I said, yeah, above one tab, you have to get see this. And the share no Angelica opportunity archangel, Lanza, the prophet, Angelica, Archangelica. I may share Habamaya and my malaria drew attachment. Who's that attachment if you have a man to buy? Artemisia annua. Omudi, a Greek god, the dean and the tool, the god of forest, I find Artemis, and Omodi to Artemisia anno. In the Artemisia, any attestation, you usually see, I say, if it's a Habaman moon and buy. Now, Omodi, it's a Greek bosom at all. If you have a make up a say, you know, any morphine. Morphine, yeah, painkiller, yeah, in your codeine, a free moon. Almost to a Greek busumia, Emma Wodapa, essence says, Habaino, Emma Woda, into the god of dreams. I'm friend of Morpheus, you know, and Omunya, Morphine, the fee, Sahaba, Omodeto, Sah, Busum, Sabrofon, any Bibisa have a job. We should say, be sure, say, some of these plants may be linked to some spiritual activity. Hey, bro, what's the name? What can you do? It's natural say, Kwasi Bruni, Eshela Bedada. And on my head, the head jay, a bosom getting at over. And you what? Okay, and you bet to me, I jet to say, opinion, can say, Abisa. You bet to me, Eddie Ababu, say, a lover. Mr. Taji. Mr. Taji, that question we ever got. You bet to me, so who share near Nanaka, and in your prof. Say, who dream who part if you answer Burma? Actually, say, Obruni, a teacher cannot eat love. Now, your friend say, Obrunia Visa. Sir, you can know a visa. Love, no, a visa. Okalaba yehwehwemu ebi sanso yehwehwemu nti de nana ekae ne de prof kae no e ya de kro ko si broni e da kano la e da yenso ye kano ebi sa isa se yehwehwem ehu se edien e na wa haban ana edien na wo mujani nti ye manedro esu mesia na mo betimi ato sana de kona na small guy no so
nti aboa no mkono sa ehu kumase ehu se enipa no ampa abaya yakote ye de bidware ne ya be nti ye de dware no a nti sanity ne bom kasa ne enipa Mami call the question is also Prof, maybe so. Again, similarities and work between conventional medicine and herbal medicine. Or take for say, head of cognizance. And says that I deal with University of Bonnier, sorry, on our With us, say, you can't above conventional medicine and as a professional. Any bibidro and as about Bruno. Similarities and as a dear more say, and on say, a young and think can support of they disregard say about Bruno and yes science. But the credit say over university, that's it. Yeah, if you more about Bruno, be send a why I first saw a test, Sa finance, the first way the test is above Bruno. I can't say a per se check is about Ruby a painkiller. Say a war up 9 pan year now, within 1 hour now. Near the about Roy and I said, Brunama. News checking the 9 size, Don't hear about yeah. Sad testimony. Once on above Drew a painkillers. Yes, and so, yeah. Everybody pay more if we be clinical trials. So if a person who say Ruby a year more only pay ye bar. If you draw it to be above it to be the mechanism answer. We have clinical trials for above draw. It's also a clinical trials as to a demand if you draw. Inti Ushamupa just say any above grown Bonifaka said they are in the same paradigm. Send a year Jumafa, send a test any idea in a pop a baby. And so be and all right. Now, and the member say, question, maybe says it's here and say, difference being and they will have balance and allopathic medicine and conventional medicine. Now the answer be also bad. If he said, be very for you, anytime they know now, my other church on here. Now, all the whole fine what is in there, you're ready I shall go. Mama, no prayer, and walk on one or more. See, young Sadia never said it to be any more educated. that's any agriculture. And so we had that conventional medicine, herbal medicine. Conventional medicine, no. A year, Bruno, yet the person you can say a synthesize here. And said, yeah, shape you give me a winner, Bruno. Main can a year, the chemical, Nankasa, a water tablet, a non capsule, and an injection. And if you need a shimona, I'm winning, Bruno, and I say synthetic. Now, say, if you draw no. And also chemicals, now so chemical, a plant nankasa, and I say, if you are nankasa, if you banana nankasa, now really, sa chemical, ewo, edianimo, year, a drone. And I, if you no, a young and pen, no, Bruno, and come no, Mr. Brody, and I say, Brody, say, a year, a dear back, a draw back, what ye now other than be drove here. They say a chemicals be brave. A yampa and no can no so ya. Edda above no any
ebibiduro mu bananse no abofuduro no kura esua efi ebibiduro no ho asɛm bɛn na meka no yɛ meka no nyinaa ne sɛ ɛyɛ ana ebibiduro no sɛ ɛyɛ ndubina bebree ne yɛka abɔ mu saa sɛ chemicals bebree ne yɛka abɔ mu na nanse no deɛ yɛhu no sɛ aborɔfoduro no nso bi wɔ hɔ nom a yɛaka bɛyɛ nduro bɛyɛ mmienu anaa mmiɛnsa abɔ mu na ayɛ tablet anaa capsule baako nti first na nka bɛtumi aka sɛ one difference anaa nsonsoyɛ a ɛda aborɔfoduro no ebibiduro mu no ne sɛ ebi aborɔfoduro no nduro baako pɛ na ɛwɔ mu na woba ebibiduro no so a ɛyɛ ana nnuro bebree ɛna aka abɔ mu a ɛyɛ saa yɛwɔ sɛntire a ɛyɛ a ɛka bɔ mu yɛtumi ka bɔ mu ɛma ne yɛ yie ɛma ne yɛ saa maame nka bibi nkyerɛkyerɛ bibi mu kakra yɛahwɛfoɔ no nyinaa yɛmeka no nyinaa ne sɛ yɛka edubina no a ɔmo ɛwɔ kwan a ɛyɛ adwuma na ɔmo a ɔmo nte aseɛ na ɛyɛ ana ɔmo nte aseɛ nso ɛyɛ a ɔmo ntumi nka ne bi na ɛyɛ yɛ edubina no the mechanism and ɛkwan a ɛfa so ɛyɛ adwuma no yɛfrɛ biribi polyvalence effect maame nkyerɛ mu sɛ wonum blood pressure so blood pressure bɛkɔ fam so wonum aduro a na wonum aduro a aduro bi wɔ hɔ nom a ɛbɛkɔ wakoma no ho direct na ɛkɔ wakoma no ho direct a na wama pressure no aba fam aduro bi so wɔ hɔ nom a ebiebie wo ntini no ebiebie wo ntini mu ma mogya no etumi esane ɛma wo pressure aba fam deɛ meka ne sɛ bibiduro bi wɔ hɔ a ɔbɛnom baako pɛ ɛnam sɛ ɛyɛ ndubina bebree no baako ebetumi akɔ wakoma no ho akɔyɛ adwuma wɔ wakoma no ho direct ama wo pressure akɔ fam na baako nso ewura wo ntini mu na ebiebie wo ntini mu at the end of the day wobɛka ne nyinaa bɔ mu no na blood pressure no ayɛ de aba fam nti wobɛnom aduro baako biebie wo ntini mu baako ɛkɔ wakoma no ho yɛ adwuma ɛna bi a baako so ɛma wo dwu nsɔ ntɛntɛm sɛnea ɛbɛyɛ a ne nyinaa no wo pressure bɛyɛ de ɛbɛkɔ fam ɛnam sɛ ɛyɛ different target no ɛno nti na pɔtɔ kɛse no yɛfrɛ sɛ ebibiduro yɛ adwuma ɛwɔ kwan a yɛfrɛ no polyvalence effect nti sɛ wopɛ sɛ wote aseɛ adekoro nti ɛyɛ a bi wɔ hɔ a yɛka edubina no bi bɔ mu a ɛno nti a deɛ meka ne sɛ aborɔfoduro esua firi ebibiduro ɛnɛ yɛwɔ aborɔfoduro a yɛfrɛ no te sɛ export a yɛde treating pressure a ɛwɔ calcium channel blocker ɛyɛ pressure duro ɛno na ɛkɔ akoma no ho direct ɛsan so wɔ diuretic a ɛma wo dwu nso na wo mogya no ɛyɛ cardiac output na perform na wo pressure no so ayɛ de aba fam ɛsan so ɛwɔ nduro baako wɔ mu a ɛfrɛ no angiotensin receptor blocker a no so kɔyɛ adwuma wɔ kidney no sɛnea ɛbɛyɛ a wo pressure bɛbɔ fam nti adan nti na nanse yɛwɔ aborɔfoduro a wɔn aka nduro bɛyɛ mmiɛnsa bɔ mu ɛsan sɛ ne fa bi mu no wɔn ahu sɛ wobɛnom nduro different mmiɛnsa no yɛka bɔ mu yɛ no baako a ɛbɛyɛ yi and it's the same thing learning from herbal medicine a yɛaka bɛyɛ mmiɛnsa aka bɔ mu yes Prof, one man there. Mani agye paa, asɛm a wɔwɔ kan yi. Na kyerɛ sɛ, hwan na yɛde blame no bɛma no sɛ wadi kan adada yi. Na kyerɛ sɛ dada bi adi kan aba baabi. Efi sɛ yɛn nyinaa yɛwɔ ha. Yɛse, momfa bibiduro baako a, mo sɛ yɛtumi ma wo sisi yɛwɔ ya ɛkɔ, wɔkyi yɛwɔ ya ɛkɔ. Ɛndɛ, sɛ metie nea head of pharmacognosy, am I right? Ewo KNUST underside town. Abrofuduro no kra they are tracing the root. Say, a duro ba ko betumi asa yare ni bre. Nya no munya ndai. Enti ahwehwo. Ye restre. Say mo ma yi nyina ye ka ye humbom na abibiduro. Say dia abibiduro etie yenye ni yiye. Ye ne empenifo yi enka etim embom. Ni yenye abibiduro yiye. Na yentra na amanfo no omo condemn abibiduro no won jai because ye den a na ye nokre ene wiase so nokre ye ba akopɛ nokre no bi na ye tie no we enyo panyin akasa na ma beka na mi bi hanma disifo yi na ye ka ye beka se enti sa mi se taji utie ne a prof atana
Then I also. Yo, indeed, can remember prophecy. Such that it's your way. I'm a missus into a problem. And then I was in the crowd. Oh, that I almost so to a good. You're pretty poor any bar. As I said, woman do not back. That's what in the sack in your way here. Ah, then they don't that. Cause here, happen. Wako bia guava haba no wako fa ikia kaka pepe ena odi ye sai no ma ma bubu di ya wo juma eti esa me fa me esa ne bo mo no na ke se bi ba sa ya re du do e go hai fa se ba an sa ya re ko ai esa ya re be ku e gua ba enti esa ye kan sa ya de mambo abrai dani kaka pepe e bo mo yes e ba sa nya wa ade ti na nsi see, Prof. Yellowas said there would be. Is that one say, what's some now can I go with and send you the free? So that's what we do. And then when someone can cry, what kind of go with program is so every day I'm just going to buy my cabin. Me buy my cabin, now pretty. Sɛ wopɛ no korɛ nankasa deɛ na ɛyɛ adididuro mu nsɛm ɛwɔ Dove TV ɛne Esco TV so ɛna ɔba wobɛte no korɛ no nyinaa nsɛm bɛn na ɛsa wɔ hɔ bebree Nsɛm a ɛwɔ no sɛ deɛ prof kan no ɔsɛ wankɔka nsɛm bi a ɔsɛ asɛm yi poro ne nyina asɛm bi ɔhu deɛ ɔka yɛ yi aborɔfo no baayɛ ɔmahu sɛ yɛnnuru bɛnam no ayɛ ɛyɛ very powerful. Ɛyɛ very powerful. Sɛ ɔman discourage yɛ ɛfa ho a ɔmo deɛ ne nyɛ dɛ ɛmba ɛna akosi buroni nso no baayɛ wɔn yɛ n'adwene sɛ mepɛ sɛ mebɛda da bibifoɔ na megye di nti deɛ ɔmo wɔ no na daadaa ɔmo a me deɛ no nyɛ dɛ yɛ ntɔ gye sɛ ɔka kyerɛ ɔmo sɛ o deɛ mo yɛ yi ɛna ma mo kebe failure ɛna ma o liver deɛ no wɔ ba no that deɛ wɔwɔ ɔwɔ yɛ ɛna yɛ papa gyina sɔwia owia na ɔsɛ wama obi scholarship ɔfa no ne onim adeɛ paa ɔkɔ abrɔkyi ɔbɛba no wɔn ne deɛ no mmra na wagya wo deɛ no ɔbaa wo papa deɛ papa deɛ ɛwɔ ìbɛ̀fọ́ na yɛ deɛ no papa yɛ no that ɛno na ɔde yɛ a ɔde wo wo ɛnka ne first ne ɛkɔ afuom sɛ na oyam ɛkeka wo a yɛ hɔ nom no yɛ wɔ edua bɛyɛ yɛfɛ no nkutu dua ɔkɔ wa yes na ɔde agu ayi na ɔsɛ nsuo kakra gu wɔde 5 minutes ɔm sɛ no ɔmo a na sisi a na wɔnya ho ɔkɔ yi wɔ dwuma ɔde dɛm kyerɛ no bɛn kɔsi boni baa no wɔbɛkyerɛ sɛ ne nyinaa no wɔn mu a microbial load akyire koraa no wɔbɛfa yadeɛ ɔde dɛm kyerɛ nti no kɔsi boni baa yɛ no wɔn mu no ɛdaadaa yɛ nananom nyinaa bebree wɔbaa yɛ no wɔde ne duro na ɛbaa yɛ no wɔde asɔresɛm nso baa yɛ ɛna ɛbɛ kum yɛ abibifoɔ yɛ deɛ yɛ nyinaa akyire koraa wɔn san bɛyɛ deɛ ɛkɔ so sɛ na wɔfa wadwene yi onim sɛ o deɛ meka papa yi nkɔfoɔ mu ate ase nti deɛ wopɛ sɛ akɔyɛ biara no sɛ no ana ɔbɛdi so so yɛadua ne die mu nyinaa ɛnɛ mmerɛ mu nyinaa ayɛ kasa ɛnɛ Ghana ni deɛ yɛ nam hɔ nyinaa sɛ yɛn nyinaa yɛn ho tɔ yɛboa yɛade nko a yɛde ndomi asesa gari yɛade nko a yɛade nko a wɔbɛkɔ hospital sɛ nipa baako bɛka yɛde bebree yɛade nko a yɛsi gari nyɛ nso yɛde ndomi ade asesa adwo ɛnɛm obi kura ne gari nkwadaa nyɛ prof ɛn sɛ asɛm wei deɛ abue ko yɛn twɛ ɛbɔ
I'm saying, yeah, now bet me as I Now, yeah, the person making you know this. Nneɛma bebree wɔ hɔnom a yɛsua firi yɛ traditional medicine. But abɛɛfo ayaresa kwan a yɛfa so a yɛyɛ no nyinaa no ɛfiri traditional medicine. Saa na yɛn nuanom Chinafoɔ de develop. Nti deɛ meka ne sɛ ɛma yɛnsɛe our indigenous medicine, ɛma yɛnsɛe mu. Mmom mmoa biara a yɛbɛhia na yɛtumi yɛayɛ ne yie biara mesusu sɛ mpanyinfoɔ anaasɛ aban no a yɛnso traditional medicine mu nneɛma traditional medicine ne develop paa. Ɛsiane sɛ nnuro bebree ne nneɛma bebree ɛna ɛfi herbal medicine mu aba. Nana mema wɔ example sɛ saa eduro a yɛde treat diabetes metformin. Ɛyɛ metformin yi a yɛde treat diabetes. Ihe na ɛfiri baeɛ. Ɛyɛ dubena mu. Metformin ɛfiri dubena mu. Ɛyɛ aduaba bi a yɛfrɛ no Gallagher officinale ɛna ɛma yɛ metformin. Nnuro no a ɛfiri nnua mu no meka sɛ mebobɔ a bebree. Amoda green yɛnya fi quinine mu. Quinine yɛmfa na ɛfiri yɛ plant bi yɛgye di senkora. Ɛna yɛnya quinine. Ɛfiri quinine yɛnya amoda. Ɛfiri amoda quinine yɛnya chloroquine. Yɛbɛtumi aka yɛmekɔ akɔsi ne nyinaa ne sɛ nneɛma pa ɛwɔ abibiduro mu. Na yɛtumi ayi so. Adwefoɔ nyinaa deɛ mepɛ sɛ meka ne sɛ COVID-19 ɛkyerɛ me nyansa paa. Fa mesua biribi firi COVID-19. Yɛn nyinaa yɛkɔhyɛɛ dan mu ne yɛntwɛn sɛ eduro bi bɛfi baabi aba. Nanso baabi deɛ ɔmo nim na ɔmo yi so yɛ. Nti deɛ meka ne nyinaa ne sɛ the next pandemic ba na sɛ start fifie a meka sɛ fie a meka sɛ ɛhyɛ aseɛ fi Ghana anaasɛ ebibiman mu ha no a ahwɛ ɛbɛha awi. Nti ɛdɛ na yɛbɛyɛ. Yɛ abanduro edubena ne herbal medicine yɛnhyɛ aseɛ. Sika a ɛfata a yɛbɛtumi de ayɛ research no ayɛ ne yie biara. Wɔmfa mmoa ne yɛn develop our own. Sɛ yare bi ba yɛnya bi wɔ ha de aso. Ɛdu baabi no na ɔman bi sɛ ɔnsɛne nnuro ma yɛ bio ɛsiane sɛ deɛ aka no ɔmo de hwɛ ɔmo manfo. Nti yɛbɛkɔ so sɛ yɛ ana. Let us develop our own. In fact, that is my main yɛmmoa paa. Yes. ahwɛfoɔ sɛ ɛnɛ yɛn dwumadie no ɛyɛ akɔ mpɛmpɛnsoɔ a yɛn botae a ɛma yɛde dwumadie yi baayɛ a yɛn maame Sofia Okansi a ɔda SOTV ano ɔno ara nso na ɔsada SOTV ano ɛne me ɔkɔgye abibiduro yɛdwen ho a yɛyɛ sɛ yɛbɛtumi aba atumi abɛka abibiduro mu nsɛm ɛne sɛ ɛyɛ aba mfasoɔ paa ɛsa akudamfo a yɛde ɔmo baa ɛne sɛ mmerɛ bi Professor Obi Barima Professor Kofi Busia no nyinaa ɛba abɛkyerɛ ne sɛ enti sesei no ansa na mɛtoa so mebie ahomatorofo no ɛma ahwɛfoɔ mo nso moatumi awura mu bi ahwɛfoɔ nso mobɛtumi awura mu bi na kyerɛ sɛ nea yɛka na mo nso moatumi de mo adwenkyerɛ aba enti ɛyɛ kakra de bi ahomatorofo na ansa na no mmɛkɔ me mpanyinfoɔ yi ɛwɔ mebisa sɛ enti wo Dr. Modimo no wayɛ akyɛ paa enti na watumi aba a waba bɛyɛ vice president of the whole Federation of Traditional Medicine. Ansa na mɛkɔ rocks no mɛpɛ wɔ side of it. Wadwin mu no wohwɛ a herbal medicine
is safe just because say natural and I will share say they will do my check. Yeah, we hear a human no any your friends say for you know to clinics over there we said they want to go share the mathematics. Yo, none that's I have for said it, Nana, it said, herbal medicine, see. It's unsaid. Yeah, from the I just said, phytochemical. I walk natural. Said the can be a break remove. And it's in a my young cassette and individual and ready because said, Obi Bami Maswell. Now, or see, go put a catch and say, be through the and yet say, yes, our kitchen and a liver. And she, and what was the agency? Or see, yeah, you mean, yeah, says a year, no, it's me here and doing the other. Papa, no, a year boat catching the passage. Media, meaning said, and if you don't know, a natural remedy. I can't. This time said, it's so over when said to see natural remedy. The only is so gallon back. You can say, they were able. Salo didn't say the video so no more. Ego, the emo, Ebema, one see if you do say your guy, no, who knows if you do. I don't care, who you say you do another one. This is what we say. I didn't know Cassa. No, so a second said that. And quite what it could do break, but we should try. Now, we too much is with the empire. Who know how long I am. Things now yet, and if you don't know, far about it. So, it's me, the other person to say, you can't about medicine. Any side effects. Do profit bit machine, say side effects, say, Sucrose side effects. super side. No, they will say, echo, no, not a cool, yes. And instead of one of my best say, we keep in the one. No good be any. No good be any. Wait there. Kakuye jinimo. Mokana then. Or component. You kakuye jinimo. Component. When I was kind of before, you, Prof, and say, that is the version of dissertation. The question in the same. Herbal medicines, almost safer just because they are natural. From the experts. Nana Medasi. Manu Yeno, a bit different. Oh, no problem. That is why you are here. Mr. Pichika. I'm an indigenous practitioner. Head of pharmacognosy and professor of pharmacognosy. Oh, yeah, we are professor of pharmacognosy and head. Say, you share your baby, you share broken, you share what the other. All right. The thing is, question no say, no, and safe, it's not saying natural. Yeah. Some pen baby, I am not for baby, a fancy, they be a natural. Yeah. Safe. But the American say, and this are opening the and the Paracelsus. I can say, be said, Bibia, a poison. Bibia, you see, I don't know where poison. If you are near, would you a poison? Now, don't go out with you. And eventually say a poison and I say, wow. And Sasa, a bibidro say, the fact that I pass you yet, papa. Not say standardized those who say, we are part of we don't fan say, and how
and how sa that's a woman to send the actual problem via any. And some of those, Nana, my more example. When you say our brother, you treaty prostate enlargement. You are brother, you treaty prostate enlargement, and I say, who can say prostate enlargement? I'm just done a come. One for the feed, yeah. Yeah, but Saya no kapro. Se fria. E abrofo yare you. Sir, but so I was very before more. Say e yes and say e buy. E look far the profit. Na the Mr. Tichika. Un say enam se drum yan kasa e ko eba ebe ye. Adun F. Ye no bebri. What did them say? yes, I know. My area, Say you say draw a treaty a posted like a fair back of Finistar. Now, I'm saying in jail. I'm the US Food and Drugs Authority for all the battery just say it has been associated with suicidal tendencies. Let us have one fan, a big committee, a big person coming to suicide. They are there. Above the draw side, a big also a big side effect. And the attendant says, one fan can pass one. Say, I broke through, say, you be broke. Which me out. And you're making sure that if we draw na yen the more ya certify almost say almost draw no to say no much wrong say yen almost for pass and no more yen bia e come me example you say ginger kekedro say a painkiller pa e you must say aspirin you might say aspirin ibuprofen e kwa e pass way. So what are friends that won't kekedro abra won't be here. Won't kekedro check abra would be on an empty stomach. It may very we have now we have that say ulcer. Who are ulcer now dig kekedro? It may we have one day show a young cancer. Into a tropia no quite passo and a quite of us all no and for problem beyond. But the caution is a natural and interest. You're making sure say yeah no point pass it does. Opening. Someone they can say. One say okay hon see. I understand. Umuya yi na umu aduane bebre umu ntimi no umu ahwie agu akwate. Saa mere mi na emo bebre. Edi nti na mo na because wakonya aduane ni bebre. Wetia mi akoso. Eno ani ye nduru yu. Abi bidiro no obi wor mo msi nyimse ne gwa be openyi kan. Ena amengwa haba. Se wonu ani fi wonu wanu wo buka ma de open. Open susu ma no. What did them say? No anom. Because you produce say too much of everything is what is bad. And he said, over no more. No one should know one. Senator, yeah, Uncle Haggy. If you have lost a no sound, and you may own your time on no sound. But I don't know good cap say, more one million on sport. Say, come take it out. A children say, one man, how would you call hospital? Only as a woody there on same man. I say, I can't use that we be doing here. If you are one a drone no pass, one of the baby, every support of the catcher say, dear, a drone a how, and should be a ghost to no man, a master. It's I say a country young crop. No more to a drone. Will be one more yard and one. Even a brother Bruce who got on our bit me a half round. She will no more Senna, open on my bay, come, huge money amount. And Kono de Gasa make a 7 year in what a won't you mean 2 years Tabacuda? They say, did it so now won't do so. Now, down on the city. Nepo.
ɛnti na so mi kɛ sɛ ne to aso nti na kyerɛ sɛ nea prof kan no ano also That is it. ɔno no ɛfa no borɔfo kwan so sɛ ɛwɔ sɛ yɛyɛ no according to the lay down and as a standard procedure na yɛayɛ ɛna wɔso wɔde afa twi mu a wɔso wɔde baba nti na ɛho aba bɛhia sɛ yɛkasa no nso no ɛwɔ sɛ yɛtumi ɛyɛ wei deɛ before mmɛsa aba prof so no mamefa me lines no to dwa nso as na before mmɛba prof so anaasɛ koko ne prof gyina That's good morning. How about enti ɛno na ɛwɔ borɔfo kasa mu na mekɔ na koko na yɛfi ahwene akyi no nso mɔfrɛ no ebi a wo sɛ koko bi tumi fifi ɔhwene mu a na obi kura n'anum obi kura na na Yeah. koko nso afifiri hɔ enti ɛno no na buroni bɛfrɛ no sɛ and as I make kaya, I say Gina, I'm a different. Polyps. POLYP. Say polyps. And that would be one more about a man in your code, but I did be an minute. So you do also almost some years surgery. Things there at the polyps. okay na prof na efifi yɛnim nso a yɛn nana mfrɛ no koko ti o baako mo se hemorrhage anaa meboa Temporary. ɛno a mo se pass anaa meboa koko no a ne nyinaa yɛde yɛ afifi asa bɛ fifi adeɛ na efifi mi tɔn no ada bɛ fifi mi nwene ya no ɛno deɛ mɔma no de nkokorɔ ɛne kyerɛ sɛ nkurɔfo no na ɛdɔɔso nti na yɛaboyɛ ne saa na sɛ yɛn linguistic department fɔ na afei yɛn adwunsifɔ no a ɛwɔ sɛ saa ɔwɔ sɛ ɛwɔ sɛ bibu saa deɛ wei And number baby on one, I think say, yet we are boss and they are money, a custom. yes Now go on in be new every day, you more. Yeah, you be etiology, and of course, yeah, you will be free ever. Yeah, you will be a free bar. But me kai say I bind be a media be yan training. Kai say yan training, you wouldn't come on at the year necessary, which me at you. Mamma, who's all yes, sir. And papa, let my baby with any and I live about at the year. Nana, to go corner. But the me a kind I am my acquaintance about if it is you there. The makes me a couple and Father have by ma it before a plant family about ma a bushy of Cuba could be a friend of Chase, maybe Anka Fibai, Anka Bushy and Tangerine, Anka Bushy. A plant chemical view. If red be diosmin, hesperidin. And the grass of the say, our brofubra, AC pharmacy, see a friend of Flabodia. And then he had the treaty, and as he had this sack, Kukuya. The Flabodia, an idea womb, a hesperidin, so diosmin in here, every anka. This is the granny said, plants of the family, Rutaceae, and answer anka ebusian. Say, a cha. Edi anka anasi edisa abaman etubi edi ye bra ebetumi aboa ogu yare eti enyoma bebre ho no mo a ebetumi aye ebetumi aboa yare bebre na ye hu se saa we ye wa bofu do no eno ana e wa anka bushi and a lot of them I mean my acquire ebetumi about it nti na koko no mu deɛ wɔ he ɛto deɛ na n'asɛ ni deɛ na n'asɛ hwene deɛ no na saa deɛ no I told you in America varicose veins I told you and India say Yanchran and say yeah careful I'm worship all the kind of problem sɛ waden wɔ hɛmama mu paa ɛba emu ahwehwɛ mu a ɛsɛ waden wɔ mu paa and I'm a DJ and
I hear me who's and I'm a share free practitioners. If you hire share be before more, my call lab, I got check. He said, eh, no, me, the more examples said. Time I'm mobile KNUS, he said, mobile, yeah. Yo, Prof. Mami so bi amu kakra. Em say for bi for bi abaso. For pacho udi ni saying na for. Hello, for. Hello. Udi ni saying for. For and say Mo for jina ma ya wa. adwuma no a moyɛ no ɛboa ɔman no yɛn nyinaa ani gye ho na mmom no momma de asɛsɛ na afɛ sɛ yɛ doctor ne yɛ nurse ɛkɔndɛ mu abibiduro na ɔbɛɛ no nso ɔbɛboa yɛ no aka honyɛ ho biribi mete sɛ na obisa sɛ sɛ biribi fifiri w'ani ase anaasɛ ɔdwenem ne adeɛ ɛsɛ yɛ kooko Kuku, maybe if you mind, means the Kuku, they apart from Otono. Kuku, if you baby, if we will be if you see when I'm near. And no, and yeah, at the full. It says, I did a good if you saw more to him. It be an hour in term, and I said, Yo, for wait the sorry which me as after your telephone number here 0532 504 600 0532 504 600 and I said 0532 509 920. Me repeat you 0532 509 920. And once you know me screen on as here you wait and now and one and I can. Hello, Pacho, friend for free you didn't say. Pacho, your previous form, with free is the mother, yeah. And say, Hello. yes, me too. Money said, maybe say, oh, friend, a baby Juma dear we swear. And she out a gaftram, see unity. Okay. The gaftram. But what do they can't a day? Gaftram, this unity, and running on Gaftram. Unity. Okay. Okay, that's now for Catalan, the bar. But I did back one. Yeah, Papa, or winning out there, but you know, or Kaya. Now, the better me say. I went to say, you wouldn't say, you obey to you more for ye, Yapu with you one in a way, say, you would ask them. But one day, Yenanamu, maybe Yakakra, Nenia, Martin. I thought that dear won't test your crowd to me talk. They chin by Julia Gusu. The color at the mountain. And a vegetable says that if we yaki winner a one in Ipedium. No one per draw motivated. I thought that this one. If me be independent, me would say yaki win a day. Had in palm. Now ya fed the former simbre. But idea ever yet to be drove for and say, pa, say, what we grow up, she can open. A yearly baby says, so being that in what she and not yet. If it's a baby or how they can't have baby one, and fact, the new chemical, the new continue what they can't, a boom one, not the other kind poison, and many pediatrics. See, I was here for the not the and now, you need pediatrics. Na proper can be up with it yen to me and money feeding. I was there once we are when you find a young to me any young money per the aquana, yet a fire chairman. That must be far say and you so use many upon your program. So that was and say, Micro, dear me advocating plan, and your bed
see Nkonya, any professor on the bit share that. In fact, Coco still with him entering say Coco yet me and clear name for food. And breve bar, the prof. And Cecilia, and an American. Because there is no sense in imprisoning a man for stealing just a cup and feasting with KK was in prison. Yes, again. So, and prof, I be do asema ye. Send me the back of Casamuka say, what is the role of herbal medicine in the development of this country? What shall role be? And herbal medicine between apply between the develop. I herbal medicine. Did you mark a sepa or my one? In fact, share in Profua, employ say herbal manufacturers, practitioners, employ two of Mukau. There was Rupa. It's a normal who said yet to me, Emma, you need for your herbal medicine. Economically, creating jobs for the country. Now, I want to congratulate His Excellency, President Mahama. I'm saying, almost yes, that's right. Kakra Ghana's pharmaceutical manufacturing policy. CCA, the herbal medicine. Ghana's pharmaceutical manufacturing. That is a step in the right direction. And the person make a come on say, and I'm more creating jobs. Yeah, my now I'm more be a sector and being here. Among face can shape or not end to be and development. Meaning, say, 24-hour economy. Last year November conference, we are some can say, I buy air share, some background video be about one. It's giving employment to the youth. And the more I ever trade a human who employ more. Important if you cry ever exported, it really be up a foreign exchange. Said the other countries now therefore generating billions in revenue. They say herbal medicine will help this country. In fact, apart from the economic, herbal bebree on one, moon we, it will no bebree, our quiet one, basing the environment. And to me, GDP says to me, a year review mappa, Yaria bebree, a yitia, even yet dropa. A bit to be 2 arenas in bra. So, dear, if you are helps. A helps of one. Could do ye more than this. Body heed your pet and the son of Yari, then Kaino, where ye son herbal medicines in that. If it and no one will be to be a sire, the American say, apart from the economics, if it to me at discover drop a bit to be 2 years, it requires a Benyam, I am to me, I so herbal medicine is good for economic development. So, Bukra Kasam Mamikra Mujri. Naturally, say, young papa, man, Beni, what 2 sa and a movie. And I, President, what? Actually, Yenti, a crown, not just a bidu nago see and then almost yet sad. And so, part of mine. Because of the top of that, you Sebu, and yet the people's trust. And I say, and yet too popular, say, a bit to me. I sitting as the General Secretary, the Vice President of the Federation, and so I say that. Every entire class, President, and I'm also say, we are not say, we are Bruno, and I said, I was check herbal medicine for Atadia, and I almost they crack and I, yeah, the approval, no more, I almost said. On the baby out of Krawati. Yeah, me think like province here. Well, take massive. What is the papa? I say, yes,
in 24/7. What is for Kaiser? Give it to Kaiser. And before they say, it's in Kaiser Rotola, the China Kaiser view. Near a Kaiser for the end, Mufama Kaiser. Near a DC for the end, Mumba Consulto at DC for Mamma Trabadi and Katakata and Moma so. Val 0990. And that's what's gonna Meko Mr. Tashibo. Mr. Tashibo. I'm sorry, opinion from that angle, from the technocratic angle. Naturally say, herbal medicine also, we did say to this me up what the development of that. Oh, herbal medicine, it's not one. Then say, Professor Samuel, I don't know. Or better, because of CB, na yes, what medicines. Can we say green gold agenda? You can't go to the business and what's the but if you move, I mean, say you need to have bad medicine, so you good, you know, and you know, there is a capa, and I say, yeah, member because it's casual, so go and you. Have my idea. Says proper bracket is here. Say, if you are the work paper. In any woman, I am if you more. So, Comun, if you want, I read Pierre will be as grand. If you are here, if you go down with you. Well, HSA. About my this. Yeah. Indeed, me too. So, me too. Say, I am a new, it may up what up a sky. And it was so. Now, say, I can also put it to say, I have been through role playing it to be a player, it to be a woman, Ghana. Said, I do reading upon ye. Say, the provoking, the Niman at the hospital. So, my unit, Embrace education. Didn't I say, what do you mean to be Papa? Emma University. What is that? No more tricky. Yet, do me. Senator, yeah, son depend on Abu. What is that? So when you feed Papa, the Abrafona, the young with one university, no more young with money here. I drew you a honor, walk of fire, Banaba. In you also know the case. I feel the better. And so we you on my 1 year, money being our no more and how. What is that? Say, I buy no than any baby. 24-hour economy. And I get baby, I'm Guy and one private. Ah, Yeah, about
I bet me Nana, Nigeria. Nana, what you were saying, and yes, say, okay, out of 100%, 70% is about about. Omo Mujidi, 70%. Nipa kakira bi na di abrofu adrechi. Nti se gam aban no ema yeso. Enya aban kura na chi. Ebi bi anka be simple. Ye ni prebi ebi bi ya di akoto. Ye di we ye nsem no. Omo ema no nya akodo. Ne China for abuga. Dienti omo bi bidro no makọ fefiro mkuro maba no. Ko he di amanfo tibu so e kumu. Omo kyerɛ wo a te sɛ koto ba ko etu omo kyerɛ wo no boa. You no believe me. Na what do you want to let on So but the same year bi duro year wa ha say no. E na wo China. E no ma dane. Hello. Offer for our line so patrol din Gaftra Unity. Yeah. Within the mekyia wo ne apamfo ni nyankopɔ wɔnhyira mu ne ikɛse a moyɛ de boa adiduro wɔ ɛne m'adwanafoɔ nyinaa maba mo dwumadie no so a na adeɛ baako a mepɛ sɛ menka ɛde support mo mo nyinaa no sɛ adubere a ɛwɔ sɛ aban no support wɔn a moyɛ adiduro wɔ ɔman mu ne fa kɛseɛ no yɛ mfidie ahodoɔ a yɛbɛtumi anya na yɛde ayɛ nnipa ahodoɔ a na yɛde adom yɛn ahama ne yɛn dubene ayɛ na mpɛ bebree na aka aka sɛ adododoboɔ ɛɛdene ne sɛ nti ne sɛ yɛni biribi a yɛdi kuro pɛpɛ nti nnipa no bɛkɔ nwura mu akɔti ahaban wɔde bɛba fie ɔbɛwohoro ho ɔbɛtwitwa ɔbɛyam sɛ ɔbɛwie no na bere a wabere no ɔkyɛke sɛ ɔkɔ akɔtɔn ne dwaman so a wɔde ne bere nyinaa ɛba bɛka ho meanwhile no sɛ nka mfidie ahodoɔ wɔ hɔ a yɛdi process a ebire tia wɔpɛ na ɔyɛ nnuro bebree yɛhwɛ ɔman bi te sɛ China India ɛna ɔmo nyinaa kra ɔmo nnuro fu ɔmo man mu de ba yɛ man mu ha na ɔmo abɛtɔn no fofoofo na yɛtie man mu ase yɛsi nnuro nso yɛtumi ntɔn ɛma yɛn ankasa mpo yi nsu ne nyinaa no sɛ adiduro akɛseɛ akɛseɛ bi te sɛ China ne ɔmo nnuro a ɔmo tumi nya nnuro ahodoɔ bebree ɛde ba ama so no sɛ ɔmo economy no akɔntan paa na yɛn nso yɛbɛtumi asopɔ ahodoɔ so nti mekɔ so abɔ m'afa so nyankopɔn wɔn m'afa ahodoɔ ɛda m'ase ɔfrɛfoɔ a moma sɛdeɛ nkɔmmɔ a yɛtwitwi no Obroni Becca said, do you have any worries so far? What have we so said they are seeing deep drop, said they see slow, no, said they see behind because practitioners, no, Adikayaka. Every traditional medicine practitioner who is a real traditional medicine practitioner, Omushe, your friend is saying, so I said, Omushe, Babia meeting, I chair Greater Accra region. It is a make us say, Omushe, Papa, or chair Ashanti region. It is all as Omushe, Papa, Northern region, on a chair. Say, Cassie, Omushe, but on paper,
obi feel say ebia bibi ekoye wo herbal medicine. Nti prof mo bia bi nti na cause am. Okay, then you are. Nana, Yes, sir. herbal medicine development. Yeah, now, pen be green and they are no. Say if you draw your back web, you draw near dear, but it's about time. You can't say, you know, say, Professor say, we translate it into action. For example, say, Mikai say, and I'm come from Swa, Germans in here called Vietnam. So my name is the China. You call Vietnam, no, you could share with me. And then say, Omo, Abino, as far back as 1945, no, almost 31 district, one factory. One district, one factory, it is a beer, say, Greater Accra, I have Abino, say, Nim tree, and also, the Nim tree, driven a dear one. A drone area, mind in Fidiaba. Yeah, a sea factory, or Greater Accra, who processing Nim tree, and the air. Somebody here, drone, if you come, no matter. Now, and I'm saying, you are no grow for the body. In fact, also, we are not developing as one district, one factory. If me up Ghana has to help herbal medicine development. About me a gram for the number. If you are say, we have to improve upon our product development. And practitioners, they have the knowledge. Need be a greater and answer capital now, which means a gram for the accuracy. By which me a gram for the no one here, a very nice place. I'm going to me a friend, a contract man. But at least on the group of one, you say a very standardized way. Be a number on village. With that, you know, say, yeah, people don't know a bit too level beer. It can be exported all over the place. And question now is I am worried about our herbal medicine development. It's a common enemy. But I'm saying air threaten you BBA, but more especially, and I'm saying me who said here, and for sure I will herbal medicine. And I see say Galam say as a Shanka. Why any we are clearing them. There were important plants to do what? Only in the Akasia pa. But you're winning them, and I'm Galamsey, and I'm worried. Galamsey fight. And young man and your cyanide. And do banana a work. Yes, said, or quite happy. And I know say it threatens our herbal medicine. That's very good. And say, young Breno, the person might have called the boys are trying a fresh and so. Indeed, Meko, your training. Is it better? Measure as a was. And the internet, here say, herbal medicine practitioners. Yeah, I was a local pianist. I work with it. We are James as a practitioner's perspective. And that's see a Kumai, and it prof. I can't hear. It's only P if he has said, yeah, young in the Sans, yeah, you share every year and I'm more. We cross it or should I in a punya, maybe. We be to say, or ya no, or ya may, and it will be my do that, and then also that is a as a but here and it's here can see it be
eduro yi a yɛ no a yɛde ma nkurɔfoɔ a yɛnni ɛnɛ mpo deɛ ɛyɛ dosage form ebiara na yɛno nimdie ama yɛahu sɛ yɛbibia kakabɛ bi wɔ yi yɛde yɛ aduro a ɛnsɛ sɛ wɔfa no pii ma yarebɔ no ɛno ɛsɛ yare o nanso ɛnsɛ sɛ wonim a wobɛfa no pii ɛyɛ saa Hello, Photographer. Unity. Photographer. But you would need to be able to free wide. Make a certain supply. Also, Make a certain supply. The person they bow with non. Make a certain supply. I promise you, Did you? the attention, every video, say you reach me, every video, as you do what my one. Woman, you pay for, and man, you pay for, and more, your papa. Make us a coming chroma. Only no dear, if you do, little white, and maybe between in a wrong, you may find a crazy. Wrong, so maybe we draw GP. Next year, you show my Ghana. If you have stuff funding, if you do, man, I think if you have a threat, no more younger from pumping food. What would you have for this for? No money pumping for and catch war. Almost can't be true for ship woman. You pay for no woman with the number for it. If you do it, you give it off. So, yeah, that was said, one book, but to me, about actually work. Yeah, eti saa kakabɛ hwɛ dɛ ɔde mede yɛ pato ho ɔhwɛ yie na wonoa ne pii ma yarefoɔ sɛ ɔnom a obɛtumi ada the whole day ɔsɔre ɛkɛ sɛ a side effect na nankɔfo ebi no nti kɛne ɔsi sɛ practitioners no kɔba wɔbi nyinaa na ɔmo kyerɛkyerɛ ɛkwan a ɛfa so a yɛ wei anaasɛ yɛsusu ahaban bibira na mpo ɛberɛ a ɛyɛ sɛ ɔkɔfa ahaban ɛwɔ nwura mu de bɛfie bɛhata ne nyinaa ho kyerɛ nti wei no boa ɛma yɛn nso yɛtumi ɛmu di ɛde yɛ adwuma Miss Adams, again, emphasizing and a pass. I might say, there was a call, yet it's for you, mother, uncle, upcoming training. We can be now for the prophet. Say, see, this I should come. This I should come. And she me and me. Say, make you not say, what's our answer? But you know, more spring, mamma, baby, the whole back as a pack. She I tell some person if you feel better, so okay, the whole country in once, and also a woman because you baby, and I have a year, woman, what it to be a day upon, and now will be secretly bread. Wonim hwee ebi a wɔn sɛ obi tɔn abibiduro wɔnyɛ sika wɔn nso tɔn bi wɔde dantɛ no wonim bibie firi mu mii ne kasa mi fie wɔ cause mii no obiara hwɛ adwuma a meyɛ mɛ no menyɛ adwuma bi apart from saa bibire ya na wɔn ho sɛ o is very cheap work nti no maame nso menyɛ dɛ menyɛ bi wɔbɛhwɛ 2-3 days na wɔn nso nenam ne moto wɔtɔn. Baako mmienu anyɛ to a wɔwɔ nso ɔda ne so wɔn nti sɛ nyame yɛ adom na wɔde sɛ university foɔ no abie kwan ama yɛn na yɛ kɔ mu ma yɛ yie a ɛbɛboa yɛ wɔde dɛm sɛ
ɛna wɔde sɛ wɔn sɛ time bi ba ɛno saa time no mmere na wɔbɛdi so cause sisi ano ɛnka ne sɛ na n'amɛka no etumi pusu aduro ma wɔn ɛnna mmɛmɛ ni hɔ wɔde sɛ nkyɛn wɔkɔ no ho a okura ano ho na pusu aduro ma obi ma no num bi eti na oyi mu yɛ ɔya no bɛde yɛ edwuma o nti na yɛsɛ yɛ kɔ mu hɔ no wɔn bɛmɛ yi ndie fufuo na yɛ bɛdi so na yɛ edwuma na yɛ ɛtumi bebree tɔnduro no wɔn nim dɛ fɛra yi nnua koro wɔn nim ne di ne deɛ manya te sɛ wɔn akɔ mango ahaban guave ahaban ama yɛ wɔde sɛ kodu anasɛ bɔde ahaban na ɔde aka ho ɔsa yadeɛ so wɔn ni ɛkorɔtɔ na ɔkɔ na deɛ ebesi akyire wɔn de wɔn fa ho sɛ nyame adom na obiara no etumi kɔ kuma so wɔn mu kosua yɛn nsa te sɛ last yɛ kɔɔ yɛn na sɛ cause yɛ saa tam na yɛ ba wɔkɔ sɛ 2002 ana 2012 erimu na yɛde bɛhu ka sɛ na nɔf na yɛde yɛnim na wɔn nim yɛ kɔrɔ na wɔn nɔɔso bɛde yɛ ba yɛn no sɛ wohyɛ dɛ mu fa ɛkɔ de mu ɛkɔ kyerɛ yɛ ɛboa yɛ bi no bebree ɛboa yɛ bebree sɛ yɛsan ba hɔ no bi mu a agya ɛbɛsan nya nyansa foforɔ ɛde aboa yɛ dwuma no bɛt wokɔ ma no mmerɛ kakra kamaka dago makasaba Eki so wohwɛ na yɛ ba training wɔ nkɔkyerɛ yɛ aborɔfo duro yɛ nana da bi o nana wonim bibi ɛyɛ K University yɛde herbal medicine herbal school kɔ mu aboa ma bibiduro akɔne na sisi yɛ kɔfo ka sɛ bibiduro ɛnyɛ standardized bibiduro ɛnyɛ standardized ɔtɔkɛsɛ mu no problem ni sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo hu sɛ bibiduro so ebi ɛbɛka sɛ ma yɛ tablet ma yɛ capsule a bitumi aka sɛ bibiduro no ɛyɛ 10 milligram ɛyɛ 20 milligram kyɛnɛ na K University sɛ saa deɛ a yaa na yɛde program bi ba yɛ a yɛde abɛɛfo kwan so yɛde ewura yɛ duro no yɛ nti we want to help practitioners to improve nti yɛbɛhwɛ how a yɛbɛtumi ayɛ duro no you offer for patrol Gaftra. Hello, offer for patrol Udini Babia. Hello. Help. Sɛdeɛ America no nti yɛpɛ sɛ sɛdeɛ yɛyɛ yɛfrɛ brain to brain no yɛfrɛ biribi professional development wokɔ na wakɔ bee wo ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔ adwuma no bɛkɔ ne nti yɛpɛ sɛ yɛsua sɛdeɛ te sɛ yɛyɛ capsules a first no na yɛde capsules no yɛde ahabama no ɛgu shells no mu saa sisi yɛpɛ sɛ yɛyɛ ɛkwan papapapa so paa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛtumi aka sɛ deɛ dodoɔ a ɛwɔ sisi ɛyɛ 10 milligram ɛyɛ 200 milligram sɛdeɛ aborɔfo deɛ de gye so na yɛ bibiduro ɛna yɛde gu capsule ɛwɔ sɛ herbal tablet ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ very common ɛpɛ sɛ yɛsu yɛsan so sua sɛdeɛ ɛyɛ herbal tablet so biribi a bɛsɛ nka obi am sɛ na obi wɔ aduro bi a ɛkawe kabiri ɛka ne yare ɛkae sɛ am sɛ sɛdeɛ na ɔmo bɔ no no aduro no yɛ adwuma paa akrakyefoɔ no ayɛ sɛ wohu sɛdeɛ ɛte no na ɔmo mpɛ sɛ ɔmo bɛno bɔbiko no so sɛ ɛyɛ gye sɛ wowe a ntesuo no ka ho na ɛma aduro no yɛ adwuma mekae sɛ ɔmo de baeɛ ɛna yɛ lecturers no baako ɛyɛ school bɔ mu hɔ no yɛfrɛ department of pharmaceuticals ɔmo na ɔmoyɛ formulation nti ahabanma no saa o wantwe mu ahoɔden no powder no a na ɔde yɛ tablet powder no saa ɛna ɔde yɛ tablet caplet sɛ ɔsɛ wowie deɛ no wayɛ tablet a ɔbɛka ayɛ wayɛ tablet nti yɛhwɛ kwan sɛ yɛbɛsua saa nneɛma no nyinaa na ɛda foforɔ a mobɛba no so no yɛhu sɛ yɛyɛ abi bebree na ɔmofa asaawa na ɔmode abɔ sɛmina mu bi de ahyɛ ne to
Yeah, there are some of the practices. The person who buys some kakra, it's a bit sure. Send the air suppository. Yeah, the share. Your friends say a cocoa butter. Yeah. Any idea? A cocoa butter. And Let me then go into it. what do you do? But we do dry, but get cocoa butter. And a bit with you to have here the grown up. They are troubles at some rise of Benjamin mode. This is this seminar name. Why and come. Women in Anisha, the year and your day. Now, if you should know, you ever say, now, almost and I can say, have I you on one? We go and dim the guinea. This is it. We see a grown up, have I man of the year, or for every out of the Sahaba myself. Air office in Ali. It's in Ukai and metformin. It's diabetes and no metformin. If you have a people, begin the Gallagher office in Ali. What did you? And also cry office in Ali. And in Latin, I gave you a friend office in Ali. HSA medicine. Into your man, there be a young officinally be a medicinal. Tikakadro a medicinal by yes, right. Tikakadro medicine. The area meant for me from officinalis. Into Aban who had the Dean Chow, Senia, a dear over to media. Aban the Dean ended with somniferum just about that. And Pastor Aban the Dean is somniferum. And then perform a song menomo and video. We have a man, which we are man arrest at the camera. Second painting. Kakape own say Kakape, send your obey and eventually obey you. So why the children qua more off? That's all fuck a trade to send you. Into the air can say, we must so in give for Buama practitioners. If you are meant to be in your give for Menya Hama at the area. A land be on more containing tapping. Containing tapping was a boosted immune system. A bit to be actually. When a Galaga of his scenario, and I want a screen or as on. What's your friend? Galaga of his scenario. And the young met for me. Made for and said, sir, and so we could be early. Said, yeah, it's one year, and officinally, I just say a medicinal. So, one to me, officinally, no, Yanalia, and also officinally, and I say officinal. As I off number, officinal. It's a Haban baby, what? Zero chill at the grow. If you have a your own, you know, what is a Haban in the interval a boreal? Let us say, clear to be cofa. Have you be grower? Let us say, young one. Prof. Quickly, and some I am Reno as training. How many days? And is it okay and and I'm saying, you know, you baby bear. You remember Tuesday when I done if you you baby bear 4 days. Now the children can say baby 3 days. And that means 3 days intensive by any practicals. Yeah. And then I pay capsules, practicals. You see, we had a food from the higher quality control. We have a capsule, you are by a better trial. We have a capsule, the tablet you are. The two machine, no one will send a boy from my the capsules, about months are iron, but near the Diamosh, Papa no Sware. Goes within seconds, they'll grow it to
just say when they call direct, the way you want it. Prof, kẹ̀kẹ́ wá sí paa ní nti sɛ obi ba training no a ɛdɛ mobɛma na body krataa bi a ɛkyerɛ sɛ ɔno nso aba bɛsua biribi a ɔbɛtumi ɛde abɛka ne dwumadie ho anaa. I'm saying, no man I ever say it, who we are, because when you have a certificate of completion, so we really say immediate in this body. We are banner of them say, what is that? Yeah, and to me, I'm about topics and so and Cassandra because they are in the another time, the river answer. And I date, I ever call KNUST, I think, say, Yanima about the transfer. I agree. The date near 12 to 16. Say 12 to 17. 16. 12 near Tuesday, 13, 14, 16 days Saturday. All right. 12 to 16. Umubiara wo ye abibidru. And say GAFTRAM National Secretary. Ye register ya ebeko KNUST akwakoye training. They are ebeko training, you know. I want to officially announce it over here. I will be drum so and I will be no crane. I will be so drum so and I will be the reality of traditional medicine development in Ghana. On the 12th of May 2026. On the 12th of May, because a very trivia, a big good trivia, and I said for him, on the share KNUST. Now, you are in batches. First batch, we got 12th of May, they are saying 17th of May. Then, on the 20th of May, second batch. And so, let's sign up of no so on about 25th, I think. No, so on about 25th. And you know, we register a course now about that is it. First batch, ever called on the 12th of May, they are 17th. Second batch, so 20th of May, I think 20th of May, so almost about 5 days time. Now, I see officially, may announce so a date now, they come back. First and second batch. The first batch includes almost call you as. Or BBR or call you has BR, automatically you are among the first batch. And the second batch, almost call you has almost register and temp, almost so they join it first batch. And second batch, so tackle from 20th to 19. That is how it stands. If you will be able to register, you will publish all the names or various platforms also. And the Professor Kingsley Isaac. Now, I don't know who you Kingsley. I say I have oh, I see. I see. Abusuafo yemre no ye big na and then remember on last comment and the kasa bia obibia no obetumi akasa. The must start after Minia Ofri North Chairman 1 and also say on one so North Sector Coordinator for the Ghana Federation of Traditional Medicine Practitioners Association. And the best T. Dr. Ibrahim Ada Bangura, near correct, but my last year. Which we can cast a beer. Okay. Me make a video. Yeah. So, Anula. The Dalan in the Lucha Plasma Mazo, Yale Bono Milan Accra. I'm an Ausa, BT Tinkara Teams. Nilan Caribbean and Yale is anti-so comes out. Now we could so.
Indian Zangalham, Kanati Ocean, Zangalanti Accra. Consider Galham member come. Yeria, Iridian to Mama. Zon Yanezan to Mama Chinti Ocean. Iban come and book to Shell to Mama. Kayato be a better. Zon consider so come down. Now also hold to my side. Bianani Nipa Daba, and then push or come down. I took up the mini come into my Akrama and Lemanda Bond Alafi. I don't know so. Galham, Alafi. Nti really the chairman Graham for nyina Mo Yakubu Mo secretary the chair pa na o vice and so the chair the pa ewo afi mbeko the vice president of the Ghana Federation of Traditional Medicine Practitioners Association yeah papa JK Tachi also my last comment. It's a war against diseases. And That medicine and traditional healers association. Yeah. Now I just said war against diseases. This I say plant medicine and many so cooling in Kankane National Headquarters, Nana Apomia City to Ampam. Our year plant medicine association or your president. Only year, your mammy, Akusia, Edu Aya, power specialist, Rina, Aye, Miku, Emma. Show more angry. A year regional executives. The Wukumasi, especially Secretary Mr. Dickens Asari, na Albert Sabo, our year regional organizer, Mr. Bonsu, was also a financial secretary. Any regional executives, any members in regional chairman, and a more good team as so, and a more every and community. Said you're paying for a car, KNUST, a workshop on a be a modern say, or better register. No, Tinia, I could be, I could see because the way pay me, the be I said about one, we didn't be able for a cow dear or the chairs of putting in any my yard food. Mr. Tachi will be our friend. Papa, you're tea. We are Lumba Gusian. Lumba more fast. Okay, all right. That's good. Be our friend. Say, Lumba Gusian in a tea on an You're ready to pack. Okay. That's a part. I feel like opinion, say, if you ever had a professor, Isaac Kingsley Amponza, and our council in front, you know, Abraham, professor and head of pharmacognosy, faculty of pharmacy and pharmaceutical sciences, KNUST, opening, say, Juma dear, as soon as Papa, and I boy and never to me, and now. And I did past head of department. Department of Urban Medicine. One boy, Juma Ash Ghana and withdrew and because from a copy in meaning say what could be Juma a dog and a man there, now, but on my last comment for me. I'm out that show. We hear anyone who's out in that's it. Yeah, mention Dove TV and ESO TV. I can phone
Adamasi, Ewo Apenya Mudiamame, and in the Ghana Federation of Traditional Medicine Practitioners Associations. I'm said that then in a Yedis also, and that is Oma BP, some show Kakrake. So, the first Aquanya Adamina, Fish Mechia, Bushaphone in a Bushaphone Mohe, Sa TV and FDA soon. Ɛfa saa kwan nso akyea mo nyinaa na deɛ mede twa toɔ no nyinaa ne sɛ ɛyɛ yɛ abibiduro no tas future na ɛyɛ adeɛ a bɛtumi adane ɔman ani koraa na aboa yɛ paa ɛhia ne sɛ every support we need biara mfa mmoa yɛ meka a na meka mpanimfoɔ a ɔmbɛtumi aboa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a indigenous practitioners saa ancestral heritage yɛ ɔfoforo mu ɛbɛtumi ama no akɔ n'anim na aboa nkyirimafoɔ nyinaa. We have the potential. Bring the support with us. Yo, Prof. Let me say, would you buy in Kratasembia? What been for the woman, indigenous, and I say, who host, but me, I try to be the boy, then I will come and share. Yo, Nana Medase, any kind of about so pa say indigenous practitioner, which me a draw book it is the wisdom of African traditional medicine professionals. I think it's a mission be beautiful. In the Bible, when you friends pen and to craft also and true, but why are they say? Nim deɛ wo nyinaa wopɛsɛ nkyirimafoɔ so ɔmo hu bi and wei no mɛkamfo ama obi a wopɛsɛ ɔte ebibiduro ase yie paa ɛsiane sɛ ɛhahama no nyinaa ne local names ne adeɛ nyinaa ɛwɔ saa book yi na ɔkogye ebibiduro Nana Obiri mmɔ mo deɛ I would why dear pa for an indigenous practitioner to write a book like this is highly commendable. And I entreat some person would say the Bidrasi pa book way a bebo damas. That's it. I shall for. Let me say, but here you true, yeah, brain, as soon as said, Prof. Akan, and one baby, he has a BBA document. That is the more reason why near Madi, the cooling, Gafram funding, and the funding up over Diano. My say, document. Now, a 3 months of a far no prayer. And I make a mass and semi program, yes. Now, someone no more comfort be true on you say wrong. And now, a ginger me. I may have been said, no. This time, so people are already at the book. And at the same thing, they ginger me and intina, my main so fire or cancy are other SO ever and a request system. Mumma, man, correct and back at the bedroom. It's ever mamma, a panya, number bar, and so we did 2 more. Yes, like I said, so fire or cancy, SO ever director and Casa and Nini. Management nyinaa ne MD ne mpanyinfoɔ nyinaa sɛ ɔmagye yɛto mu a yɛso yɛayɛ sɛ yɛde ha kyerɛkyerɛ abibiduro. Me a mete dwonku biara nim yɛfrɛ me ɔkogye abibiduro na nakwadwo Obiri. Me na meda Obiri Herbal Research Center ano. Na yɛka abibiduro deɛ a yɛso yɛabɛn wɔ mu paa nti no nnɛ deɛ mede me number bɛto dwa. Me number yɛ 024 2249 024-249-039. I feel so maybe Mr. Tashi phone number 2. You the numbers. Number 0243 23 70 76.
And it's a bullshit shit. 0243 23 70 76. No, a coco, Tomia, and our back on Gozua, walk on go, Zoom. Dr. Ibrahim, but your phone number to German. Professor, the Yan number 0243 Omunya 0243 409432 0243 409432 ni wakamali gurubu katara yapa. and then before me no more about the Jumat says I'm about the Udika first vice chairman of the Ghana Federation of Traditional Medicine Practitioners Association. Yeah, Papa J.K. Tachi. On one Ubi Desire or say or Yelumba Abusia. Anna, young Papa Ofri North by Dr. Ibrahim Adams, on the North Sector Coordinator, Ghana Federation of Traditional Medicine Practitioners Association. After so, Openi Bakwan, Odimutiti man, Professor of Pharmacognosy, and head of Department of Pharmacognosy, KNUST, Professor Isaac Kingsley Aponsa. After one more on Boami will if you trade up and Ribia member on a frame in Kuma, Namibabet Nasiname, Director of Protocol, Ghana Federation of Traditional Medicine Practitioners Association, Joyce Ajay, Emma Afesu, Assistant Regional Secretary, Yenuaba Cynthia Wache, and Omunina NT Vitria, Mintuma Pa, Noma Sram, Noma Yibia, as like I said, as I next week, the same time, the best about it now, to my day, sooner for your Shalom. Thank you. Okay, group picture. But over Daruma, you see, I don't say Ghana, most people are practicing our practicing. Yes, Heba, but Omuni in German, and Mammy call inside or Mammy could choose our question. Those people know Muni Cool, you see, I know we are trying to promote Heba medicine. It's almost Muni Cool. What are the company doing to those people? From one day. Sir, the police force, they are I'm